Yepoye mantem no emoniemra Gomoa East. Na abana musini ho me Solomon da akokwa a mopanyini buofu pa. Ne nyina ne se oba mpotem ho no Tonisco Stone Quarry we adwumaku a wo mo pai bo ho e ma ahyan kese twembo no ekwa abonten kokoton de bi ya kwan ne ade na wosese adwumaku e China fo bi no mo na aka bo mo ayi adwuma nanso enkrata esefata se wodom etwa ene to esefata se wodom etua ma ban no enya de se wotua nto panyini de bola ade kakraka akosi kwan no abola ahye ne mase o ma hyen nwuram no ma bi nso empia bonte Nikrachi yo wo Gomoa East Solomon da kokwam ene yamane boni Kofi Agye nkomobomu no wo kire se wo mo ne Tonisco Stone Quarry impanifo eda adwumayeko ya no edi nkomo senka business operating permit no ontua ho ka nanso bosumi nsie ne adwumayeko yi empemu ai esenti ene wasi won kwan se wo ma adwuma a wo ye no wonto aso osan ka de to aso se assembly no e the Quarry Development Fund e ba ya sa afoto yi ankabeboa na emiamia hodo a ewomansini no mu a wopaibo no obetimi ediama mpuntu abaho eno achi okade to aso se assembly no emma China adwumayeko yi enya adwuma wabra wamuntu a wamoto esenti wo twense adwumayeko yi mpanimfo ene wo mo ebekasa na de ewo se wo ye no otimi yewie